Emo no yachire enipa miensa yesuso se ne ekoso ewo Mempeasem ene Lukula ekromu wo savana bantam ne mo no wonmo ebenim ho be Adom Kasee edeba Kutonima aboso medan letter so aduasa afimpinu ene aduonum miensan mu ene dom bia wonom dodo eye aduonum etu won hugu Mempeasem kuro ni mu ekwokyere owura bia wanya mfi aduonum esieye na bra policefo enya nenteye ya nko kwa akwokyere wonom no ene wonom dwane kwhye kwaye bia ebokrum honom emu policefo bo modin a agi owura ya wonom edi ne siye no efiri wonsem enu akire no wasan so je AK-47 baako ene 14 rounds of ammunition motorbikes and song ene bicycles mienu efiri saa enipadom yi eho na bra policefo koso a ebo entoa ewon potamu honom sebayan ko betimi akire saa enipa yi wonom asan so hunu bag ya na AK-47 ammunition baako ehyemu aye humomo obosomeda na edinkan afimpinu ene aduonum yensam abra police adwumakuo no ebo ntoa ewo krum honom no na wonom esan so nya nanteye se nipa bonifo bi akoto ahyemanfo wonom ewo Lukula kronimu kiremu a na wonom eto atese wo krum honom a wo hyehye adan ebubotuo abra policefo ekodu kronimu woni bo won so ape ene wotututu ehia policefo no nam so ama policefo etimi chire nipa miensa wondin ene Razak Sulemana Musa Shahun ene Karim Abdul Rafiu nipa miensa yesan titutu ane ekoso nti etuo no bi eka wonom asesei abra wo chire wonom no wode won kogu ayaresabia pomodin adwumayefo ehwe wonom abra wo hwehwe won ho no wohunu pump action gun baako single barrel guns mienu long knife baako 80 live cartridges and afi talismans ene carries won ho abra policefo bo modin a ema asumdue eba ekronimu ho no na wonum enya nenteye se akokora bia wanya mfie do wotwe baako ewo Lukula kronimu no edom yi etu ya no wonum etoto ni bi eka no abra no wo nafuo mu senti policefo eto aso kwa afuo mu ho no mo a wokoboa ne ma esan so fa akokora yi ade ne ko ayaresabia nanso abra wokudu ayaresabia ho no mo ape na apomudin adwumayefo de tu dwase wura no ahwere ne nkwa ne senti ode mu no akwakoto emunkura bia obe papa no no ahwede na supporting a obuye na brasa ne ma nyina ekoso ekire no ene nipa bia wosusu se wonom eye won a policefo no ekire wonom ekitaifo ekoto hye daboya police station honom a wokosesei eniama bebre ewo honom bibrasa asemisi ye no policefo abomodin ama asumdue aba ya wasan so etu policefo dodo na akogu daboya ene enkura etwa ho ahia sebe ya basabasayo ensi honom biom wana monkrata yeso ade atudwa se wonom gusua ehwehwe wonom a enam so ma sabasabasayo no esiye ene wonom a okoto hye police station no so ekosese enioma sebe ya obetwe wonom ase akogina emra anim